Omanfo mfre yemra 1978 men's boutique and traditional wear ena efre nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu eguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso na yetra Asante abakwasema yentimi ntro na yenya Kumawu man emfamfiri mu na ayebarima trebu akodua wona wodi ku animu na wodi nti eje achema na enye asempetwa ewo ekun mu enam sai no so amaku Kumawu man ewo din eno na nam so amaku Kumawu man ebenya abodi ye friend sabarima eno nti sabia kronto woni bia obaba befa oman akonwa eye Kumawu man bia no sa abodi ye friend sabarima no ebata ne din ho wa Appiah pem ahankuno adiosom yensemu ana owura bia ye friend sa asoma disachi aba ye na obefa Kumawu man akonya se Kumawu man eno nti yede abodi ema Kumawu man etre na eso na emma Asante eye Asante barima kan ne din ho didi no ekowie barima asoma disachi na otoso emienu wohwemu a sede media to dwa no Appiah pem ahankuno adiosom yensa no mu edi besi mfishampi mienu ane ensu no mu ana barima asoma disachi wotoso mienu woto anananom ewo ensie do edi so obubu nkunta na adisi ani a leze mfishama akoma akwadua sanan ene opanyini obetina akonwa so se Kumawu man ahene na eno ofra ne ntuma mu tenten mu enam sai no so amemprempre me no kasai barima safo trenebo akwadua ono ene oye Kumawu man won mo hene nam sempanyi se tewtua mu ntino obefa etuwe no obefa akonwan se man ahene no afei ana abosomfo yi poma kwa mu a waprapra na chia krapra na chia boaboa ne niema no a yewra barima asoma disachi wotoso mienu yade na kwankwaja som ye yade eja no kwan enu na nam so Nyansapo yetietia yempaboa so tiawa na yade aba bebi ha enu tie na buta yentia ya bebi mu Kumawu asase so no enu mabo ntofua na me de amamu no yensu ewuram na afei yemmom ebiebie mu emfa emamu emarefi so be subscribe wo be share no like na adwa dwen so de ato ase de amamu beda ma sesema ye ne sa Appiah Kumawu man ebia na afei ana wutie no abre di kan ya kakre kura yen ya de mamuni abrada nchira sorry Asante man so na konu mu aye den na duru baabie no Asante ko se de nchira ase no na akase Asante pepe kwan papa bi ebefa so na Asante ade ne ho ade afri de nchira memu atamyera intim jakari wo so ane man ebebo no feyi ase ane abo ntamo no eho asam na meken afei duru bi obi konfo anoche ono na ne yonko pa ani otumfo osei tutu wodi kan ya ono wo kyekyere Asante mei wo se aman mumra mehwe munim ni toyo mei aman mu mose oyewura otumfo osei tutu ani obi konfo anoche nedru baby otumfo osei tutu ayonko e friends obi konfo anoche ade to nanim se eko Asante ne dentra ekono se nkunu no betimi ayonkunimdi a jese yetu anamobi se de esi wo Bible mu 1 Samuel etire ebako edichemu aduonu enwotwe na ebra kenso na one Philip amfo kokon na okonwu oba na no wo endo
na opo sidie mu ebu sire na waka tense okoko na enimguase beba no kamia kwa se anamontu na bi ana Asante tuye na we dia ekoye ni gisam esanso obri konfo no tia na onimfom yie pa no etu anamobi eno ana maye na nabi kopim ejoso afei admaka se kase wonum nyina ye do mu gina ye na wonum sorry ya bro obri konfo no tia se oyin Asante ade hye baasa yewra ejoso ana afei yewra admaka se kase yewra admaka se kase ya drono sa ejoso ya drono sa abe ana admaka se kase efie na nim no so pagya ne nsa abrade ya wasi mu a enum no obri konfo no tia ehye dudu a Asante srafo no wo kokko no no wo se dudu no bi wo mo de adware wo mo de abohoro wo mani mu a ade nkunindie beba afi barima kyenebu akodua a na oye Kumawu Manhene zatam ne dia oye ne se otuni usi wo ade ma Asante na eno obi kwamfa no kyehye ne se obekura kodie eye tuo ahyane batakari na wo de adi ekon nanim nanso ontuntuo onpusu no ho onkasa no oye obusu adota onso akrokere na edom no aba na so otumi nje tusa na mo ne dia ane na yewra edmakase kasia yesie na nimu so ne de ya wasi ne nsamo ne de agudro agumo na asrafo de adware asefto adwoso di kopim a ye twa no ne ye dwono se abe ato apete amemmoa afa ede akọ amanyina so no so ono so tumi ya ne de ande a ene ne nkunimdie beba eno na bem barima trebu akodua etu no usi wa ose batakare kese edi kun nanimu no wokura kodie nso wantutuo na wampusu no ho na edom no twifa ne so a wode nti ade akyerema eho ana ekun na tie no no Asante di dantrafo so enkunimu enumu ana emma Kumawu man enya abodin a ye fro ne sab barima esansa anamo a yewura sapo trebu akodua etu ye no na eye mmarima anamo enu to omde sabodin emma Kumawu man a obi abebe bia no no sabia goto wabodin no eye barima Asante memu hanu de abodin e beka se eno ana abodin beka se e confirm na eye title eye said that edema Kumawu man no eno ne barima ene ye mprepen eye barima safo trebu akodua ono ana oye Kumawu Manhene na no no wo hwe sade e be ya ne nua ono ankasa ne de hye ni moja a eye barima asmadu sachi a wotoso mienu ene yi bia be kwakwada di na afei yaye na kwakwaja som ne de amana kama eno ne neye na ma remfi ye nua no aduanafo wonu mfiri dudu mu na omu no omu dija eba ye aduanafo ye nya wo mu a ye nya ja na yamfa anwa aduane no enne nananom abrempon ene ntinye atwetwuro a wonu aduanafo nyina wo mro mani kira Nyansapo na nanom akyekere dia ene ne wose yesane na badwen ba kwa so na obesane nso dia ne Nyansapo ye ne atitiriw ene nti ene atwetworo a wo butimu popew no mu nimdi awa abakwasam ne ntiremu ene ne yomu wo mu ne wo mu betwa ahia na ape yesane na badwen ba kwa so e dia mawo wei eye aho sade ye ka no enyum kra entete wo ne dia mawo no wo de nya abotre na ape di yachi na yenwuram na ape no yennom suko yimpagya nsam no famra yenane ani yemfancha mo sade Kumawu man abakwasam ebuduro enne kase esi etia agentra e wo wiase nyina Asante memu de yentimi nka yenye Kumawu man bidini abusia panyo husu adio me sade onimi na kame ho na yentoa anamontuo no so
yɛde ka kyerɛ mo sɛ yɛbɛtɔ fam a bia no yɛbɛma mo ani ahu saa bere nananom abodwadataa na wɔhema a ɔbɛ ɔno ne Kumawu ahema nana sɛ wa amponsa ɔno ne Kumawu ahema nana waduru ha wɔbaba bɛtena seɛ wɔwo mmɛma ɛma Asanteman na meka ɔwo mmɛma obi bɛbusa sɛ na dai ɛna meka saa ɛne sɛ ɔno na wo barima twerɛbu akodi a ɔde ne ti agye akyerɛma ɛma Asanteman nti mprempre deɛ meka sɛ wɔwo mmɛma ɛma Asanteman na sɛ wamponsa ɔno ɛna mprempre ɔne nananom ahema no na meka Kumawu ɛnkonyasofoɔ ahema no ato santena a ɔmo ɛbaba bɛtena seɛ.
Wahina watu santene na samanka idi animu idi anese enye wahini bia se aduanafo nyina piesie wode no ho ochiri kusi ntrama wode no ho ochiri kusi ntrama a otoso mienu na meka asuminya Manhene ono anso na ye asanteman banku ehene sabre wode no nso adu a obaba betena se one natena kunya enye aduana piesie ne aduana piesie se wo pe aduana piesie pa dia na ba kopɛ ono ane wode no ho ochiri kusi ntrama asuminya Manhene ono ne aduana piesie ebenim de ne nam ebobɔ mo nsamanane se ono ne aduana piesie sebi ente sa amamra ne amane ente sa se ope aduana piesie dia na no ane asuminya Manhene sabre wode no ochiri kusi ntrama otosumienu asuminya Manhene aduana piesie ono so apie mu a otia pakan mu a yewura piesie mo piao asuminya piesie mo piao
Wokrabua ne akroma. Otu asrebua yeso dade kwade ne nsam. Otu asrebua dadua. Wodwabe manyene. Wo mirikisia yantimi ano. Ani efren wo samampo. Esia na bredwane. Yapim wani asanwo. Esia do katamre. Wodi asempa ne atrewo. Na wo bemem. Okotra nyine. Aya buafo. Wo setra nyine da sebre to asrebo.
enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Oda woro mountuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Fafam ne honhon hia na Amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame